asa me toni ma me fa panties ni brazier brabo ya mu na me nenam ti asa site me ma ya no mo ye me sinfo e bia na ja me ko hia no ne ja nkomodidie mu anaja me ne tenae o so opew pa chai na apene pa chai yo te me ne tia na de o akra nti o ma ya me ko ne nchan me ko ne nchan wa akra e wo mu so a me ne tena ha nti ya na o ko a na ma ko ne nchan wo ma ti da kwa me ko e de me ko me kopie se o no oba o sa o yere kra one na wo e wo ho nisu mi nim ti me ko e mi ni se ja me ne ya meta ko me ko mi hu oba bi nti me ni se me ne na ne wo ho ti me ko em kopie o ne oba ne so na me gusa no ayesa ye ntokasem ne ma sem bi ti o ne oba no kra tu bro me kra bo mi dua nyina wo no uhia no wanka nkire wo so ne oba bi ne wo ho ka chem se na se no oba pato o majai etu kwai na akoto so ne oba wo ho ene dane ntokwa emotiri nko ene dane ntokwa ene ono be ma ne ko gina oba na chi no no gba atwede ebro yo yenti o na die ne ede na duabo ne bem pacho eye me ne oba ntokwa ye kon ye no na oba ne brum dua wo ho oba ne bo wudua obo me dua se be ma na me ne tie na eni kunu na me abaje ne ho nti ase ntokwa na eja obo me dua o de fa ho bo me dua o de so me ne bo me dua e won kra ho pacho yo yenti tenu kra na me nye bebi ameda me obo kamisi abonta na dwunum ba me na ma na me kopie me ko station me na mu ko station no press station na me da ma ade chen nti ade chen na me pe number bi frɛ ma nya phone kra me de be frɛ obi ti na number no mi ti na me busuafo bi wo ho na me frɛ no me fa me ko mo ho ti eche na me ba kumase na me se na me ba beda na we do ade beda ese enye de pacho wa ham bebre me ni shia no anka no ko se emba show ni pa nti ase ja obese odo asem nti emba show pa se oba bi sa be show ni sa bi nti o me me ya apam blood covenant me pa try we be say blood covenant pa try ono ya apam se de so obi anfa ni yo no bi ono wa ya apam no almost abodua adua de also oba no ne boy eti apam no man se no mpa cho de bi eti ese no ka oba na ya ye de ye yakobo na ma wa na yakọ de mpa cho ni nyina se me ne ya apam no na me ne ya apam ti enti ase ba ye mienu ntema me ne te eti eche me ne te na na o ye se ono de oba ono onfo oba ni ma na nya ne de se fo na chi eti na me kra me mpene so ba echire no na eja we se odo asem ti me sa pene so ma no e ma ne fault e fa am to ana mu de mo jimi papa eya na de ya na ya na mo hwa ya na mu jimi mu hu sei wani mu na da ho tetre ba ya dufu no wo mpe no a aje uturu mu asabe eku uja na no e na so ma ni e fa ye fa ta cho se je menu se je ba ma ne se wonu se ja se de eja odo asem amen eti se si ano oto na wafa no a ati atomu tries no ana se once abram patries utwase na ati abomu nice se sa ho no na oto no a wafa no na ahawa na se jaye onu waja no na ya wo ya na se hu a wahu se wo yere no na hawo me de ham ni na se ono wo yere ana no so me de me brabo me de like me de me nkoma ma ade na sa de na se e wo ho a me pa che o na me nim no aya mo head ana oba bi onu obi kun ba akoya ibia na me nim wan kan kire me o mu husu o mu nyaye o it is a blood covenant kro na ma ye na apese wo se na se de me de bo se ma brabo se e kwa be so na wafa no na do to se bibie no ayo na se me ho aye kakra ma bo kapa watuto no shi kro ni ade still no kra me ho nya ma yisa etu anya dai afa na wafa me to no on be hwe na me ho nto me na se yeso na Abraham pese frɛ o mo frɛ na ekomoko ne brofo no ekomoko eti die kwa kono ni chese utumi se dura na jodi enkwase asam koso da mali di nyasam keto a enkwase asam kokoso ngrofo da mu o se camera bobo
ne senka wi ase be say Kashi. se dura na juda ko na urade se wo pa ye ho ntoma Am obi ahwe bia. ya sili en no bia keke jo be se o se urade gira ho he se o se nkwase afo e de e Ye de ho cheche. because so dwe hu ba bia ho nte ase eti enye jana mo janu na hawo na mom wo mra metua ho ka se wo ka wa sisi e ka no be say ame e ka ma boy ko be 100 o ma bo kapa e ko be say e ko be 80 plus e ko 80 no 80 series na say 800 say 80 million e ma so abodam ana ayale 80 million de shi kuro ne ya to talk ka me nya shi kuro me kwada hospital nyina e wo to no ho na turu nso tumi e kuro sa purchase a me mentintin ya ade ukokogbu yi ya na uja ona ukokogbu ba me te kura se me jam na mpaise sa uja ona ya wu ubehu ana sr and your friend is surprise surprise sing no now hey anus surprise O ba besrawo yes samo anti kwakwa samu akro ne be frɛ na na ojina so 2 and 1 hello madam asamoa ma he ya no madam me pache wuni mami ya e ba cha mi ni yo we di o mami wo hini ni me kasa free Sompa TV so na wose ohia wo kumase na wotenkran afa ko wi ase ase wo yere de di kan wanka adenti na wo yesa madam e ba cha mi fi ni ti be ye mo kumase ai no so hu no ya te ho na se adenti na wo yere na wanka no kure because as niema no ya do so ya fidie so dodo adre na wo yere na ohia no wanka no kura nkyere madam na mami ya no se do jimi ana tamfo ve no bra adre na wo fra ase awudi atem asem na mi busa wo se na wo yere na wo ohia na wo ni yere de di kai madam no yere ma na bi eti e fam pra woni yere je no man ni ni to na radio so wo yere be ma bi etumi fam pra woni yere chi fine etu hia no ka kire no man kan kire no de atosu mienu o se ma ye blood covenant edukura bi wom e ba ja no kure wom adana mu jai no man tete sa de enu me ni jana me yire ko ni no mi fi ha kwa kan ko di bo so me mi jana ho e wa na mi ho se wa pa me ho fi na ya da kwa nti me ni me yire che dan ma na obi bo kokoko na me yire koko bie no me yire ko bie no a me ti ye dara ntọ kwa na e ko so ni na e ko di madam ka ge se no etudi wani hu no adi sei bajo dai hu no se no ne nkam no magya ya na ya tan de to so miensa o se sabi preduasa na wo fa ne to adenti na wudi nsamfon sa wo sere bajo dai wote nti na wo sere no wo se wo ni hia mu ana wo fa ne to adana nanim wo na fa ne to ana odo no ho ntino de meka bia no na eyi ni no beginning de na o so won tiate ta chire no tiate na me fa no wo yire wo fa wo yire ne to e ba cho David ti adana we de wo fa ne to yo eni etie wo se wa boka wo se ne to no se wanya anu surprise woni a wo hu obenwani sen enu ti ne to ne na ayi na te abom aye tricelent etu apa chewo wo se wo beju 80 million eti usom sen
Yam the Bachelor in Belkuma in Tidavana memorable and minimum wish here. One of the banner will be Kumasino. That is where you're cooking. I'm not here. The banner will be Kumase. Yami had more chami Belkuma in Tidavana Militia. Any Kayawada. Bachelor. Name bra. Sa covenant no a woni na ye no pe ho asem ka o. Pe ho asem ka. Madam wole me Belkuma tani nyina je o bia me kan show wada roba. Na munya so bronsama da na mo bo ne punuma ko ivat no. Yo. Yeda se na abram pa kwaku ekon. Tie. Na mo na me ba so. Wanum tietia. Ene wani ba nse ba ka se no. Unhwe yie. Edi ankoa ma me ya. Sa boy wa fe sa wo. Wo ma be me fa wo to. What nkwa asem oka. Wo so wo ka kire wo no so ani ji ho. Ena wo tie ase na mu nyina mo ye. Asha se ne man tie ase ama. Na ye dey. Na me hu se be ma me ne tie dey se me do no. Ena ma. Sa wo do. Eni fe kro no nante. Sa wo do no dey afa surprise anu su no nante. Fa nante. Ha, me se champo. So for me that say. Ni tie for any ahwefo nyina. So for me ya na enkola we say no ya na wo mo ho esre se. Ya na wo mo esre pa. So wontimi hu, so wontimi nyino. Se edeben yo. Na sabe wo so ko assemblies in church. Esa na we be nyini oja so. Ah? Ehe fa na ye kire wo assembly say wo ni be ma enware ya ene na. Wo be me kasa ko assemblies be gugu obi ani mo aso ase. De edikai wo ni be ma atra. Wo konkran. Wa kɔ no ho nkran no akɔ. Entu kɔ ni dem no wa hu nsencheni bia sɛ oba bi niam ɛwɔ hɔ no. Be ma ye one na ye tie no. Entu wa hu bibia wɔ hɔ no. Ana wo hu ye na wo kata wani Obebu ye ni ogusu. Be mai enim sɛ wo ye sɛbe wo fa wo sɛ enwanti wono aye ye kan sɛ covenant moja pam kasa wo life no wo sɛ no kora totally a kasa e deba de na kasa be ma epɛ sɛ obɛwaro ne sɛ ono betra it is one ye moja frana kasa ontme no ntra na sɛbe onye onwa de wo nware wo ade be ni sɛ moja frana wo so to de mo wunsa wo nye 13 years wanyini ede be pa na ma moja awade enti wana ka cho se enti so wanware a na so wo fense wuwu a wonyakopon enti wanye wana wona so kwa sorry so wasakra na so wuwu a enti wonyakopon enti wanye awade na ede ba de enyi obia na be awiase be ware yo yen kan kire mo enyi obia na be awiase a be ware ye krachi wa yutu na adwene menyini se wa moska kra one time wa moska kra amene 200 million menyini fiso o yire wo ma ena watimi sebe bio first wo so mpre achi odonti odo je be de ba de na che se ono odo wo wa yo ho ade ana waka cho se e bia se ena se ko je tu nipa bi ko to adwam ko fabron samfo wale eno mi baby am Mr. Champo ba mi diem che sakra ya hwere wo sem nya koma pama be ma ne kwan be ma de akra ne nam so no adwere ho emobo so for me sebe baby ya ye gyan ne onyakopon ye ne special ena wa ye ya nam ho no so special sebe ye to no no penetration no bibie ni wa ye nyakopon dia show say ye penetrate e wo ho no mo anu nti no wuti kwa wuti ye pa se be me woni wajaye nanka enka a chese kura na we se kura mpo no akoda hospital de bet yakopon chiwade a wo so wutire no de wutwu mu tane betre ye pa obenya ho nsusuaso enti etene kura de me de tumi kura mpo isha because wunya mokani kura enwieye wo so wo ba no be so wo chese wo ba ababe enu kude na hasenso me nyine se sof mami ebe gano ama na ye no kude so obeba ni ai so obeba ni hia na sebe hospital na ya kokodai no so no chese wentumi amfre no wanka bibia anche no receipt ben na wo be giska 80 million no eno so no obebusa no wo hu sebe wunyansa ya wo de kotra sa ensemfo no wo hu yanka nche enkodai to be frank mo hu sebe wiase wo ba
school na wokɔ na wokɔ adwuma bi na wosua na wosua na wahu nhyehyɛe bi ama wo ho wanya plan ama wo ho ipɛsɛ me de babra bo essay enti me duru saa bia no a afi na maba badwene awade ho oba bi a wo ye serious obrebe mu bia no sɛm onko fi ne to mfa ma bema because wo sua de ehun sɛ ɛhɔ no ɛtisei wa ko ye study we say bibia nso ne wonu aye asof ma me bema no obefa oto aye wo ba wo be enjoy there's nothing na nkopon wanya ne saa wo enjoy that and na eyo de sa se ho bibusa na yo de sa se ho bibia ne wonu sa just eya nkasa wo ma yo ma ye bia me de minnim a wo ma ka che me eya na wo to on enra na Lawson friends abije adadamfo yo ko na wo de say no two amafo wo two manfo to the sense photo na mu twetwa na ya na so from ka wasem no wo de he mu na wo twa na de ko ma mpra ene de wo se mu nya ayo wo two manfo pa enu tin so pa se ya wuwo eje ba de na e kire se wo maame e wuwo no kire se wo wore ana se wo twempra wo ne be mada manefa auto wo de ya se so ma me de aya no ye me de me pa de come fiu da nya me twa de na ya wa ye no me de come fiu o me fiu da onu mi wa kuma ya na de na ye ni university ye ma wo so sanse se mo se so me e ka me pamo amwa ko me kan ba bo ye kura me ka me pamo e ba ne so chia do se me ye Rani sinya di woso simeye woso ko asemi so kan Bible enti Sodom and Gomorrah di nyema tantantano enti wonte ye nyame efenso wo nsama ye wo chechire ma won wo chia o kan asen so e so ma me bi ma no asi me da ase funny person o be champion you my lady me da ase we am say champion ye wan kan BP be kwosoro papa na be ne den de bia ye ba na say ye nya bia nka na kire say ya ma adwuma ni panti ne ye nyina ye wa my lady ye nua be wafom na eya na de bia me kan asem bi say be ma wuhia be ma na wo sha ase ye say e na relationship am ko mu nyina na kire me pepe e ma na kire me shege e ma no mama mati ni suo e ma abanye sa be ma no na one ne sha ase ono so be kire wo pepe ankasa be kire wa luta enya agro my lady eno na sister yi sa just no wa meje e na abo atia no be ma yi a wokokohia ni ne nsem ne kasa kora tan enti die be nsem na otimi hyehye e be ka kire ye nua ba ye yi sister we disappointed Thursday born fo nyina because Thursday pram pon ka ya dwene de we sitie no be ma no die ba de no be ye kire we kokowie say covenant ya bam blood covenant ya bam ni nyina no wase ne bugina afidie so age a cheste age atum sampa wo ye akokoduro fun bi owo wo yere ni nyina so nya de o ka kire wo wan kan kire o say o se o ka kire no o te ase on say wadane asem no e na wo no wo san akọbọ awaafo opunum kwaji duabo ya dwene na anya adwuma ntide bia say ne bewie yen na ni nyina de bia me se me di blame be ma nipa kora obi e Bible se nso book bi mu ka kire yen say oba anwumonyam ne awade ene wiase na ya de obi aso ayese o won pa education bi mpa adwuma anwansa na wa hwe be ma no nim se wo no wunyi nyina so obi enti no wo fa wade opa bia no be yewo what say ne yire ono wawa no wa ka kire yen say won fa ne to nanso wo no wo fa oto my lady nipa bebre homosexual so munyi ntumo mo ehu nti o mo nka nokore mbema bebre yesa bi trumidifo ya o mo fa o mo yonko mbema to etwan wura gu so se o mo de o mo ntesa no mo hia ma bia na o mo de ye wo mo makono no sa nkrofo we se nke wo se ye twa masuo na enam se ye nua ba wansua de antese ne nipadua ase nipadua ne se ne yesitie nipa to kwan ye mfa ade enwura ho anya bia mema na omo yesa no woni omo di nkomo mbema wo kwan sefa bankuta wura ho eya enya de anika e ma no yensu enyansa enya sa de bia se ya na my lady mema de beyeye na de bia ya buru ye nua ye se ya brabo se wo ji 80 million ya wo se eska bi ni padua ne ho aka asam aba wo health 80 million so mu na hwe ebeko se nsuo ebeko my lady yenua bai minim se obehwe bibia na bibia to di nemmom ene ne nkasa no ntoto ne niama minim se wawo sa afi na obewo a ba bi akwa akwasi fe na akopem akọwo
eka wo bebo eya me de so okata nanim na yenso ye kata nanim nya sa so won se ne esitie abasobode so na bank wayi nanim fefe fa besra age de ko nanso bone de e kire se nipa nim bone nanso ye po ya nyintum sese wonsa ne suban na bra nanso so won hweye ene na wakwa akosia de ojo ebedu ba bi beshi obi obebo odua wutsi wudadam kura enye my lady medase hey my lady samno na nwene ho enya asem ketu my lady na me hira wo pa na yenche ye tiefo turumudendi ne da ho no my lady yebedi kaka enu abai my lady mami ya wanya de abeso my lady ti o jitu mu ma ne fa ne to no wanya de na onfa hye ne tirim se mema wano se be me be pew na my lady o start e de hihye adumi adan ana me ko bi anyeye oba no ko de me fa so my lady sa be ma ne enka nokre sa be ma no na enka nokre so obe kire wo se me ko bi oba bi ade ode aye me enti otima se anya ade amaye obi no my lady sa be ma no enka nokre na minu enani ana ho ebiso obi a wo tonton ne ma na ne nam a wo ton wa ade de na wo so mo wani da ho unni mabrabo no my lady obi a obesi nkete se wo ton ade bia na se nani abrabo no mo enti no so ma nani da ho no hunu se de mema bi sute so ne mema ye free a wo se nka hunu se de mema bi esu banche anu akwakoto sa amane ewem se hwe my lady obi a akoye seyi my lady enwansa maka no enne ye duro betima soso anu ama ofri so betim de atrase o ba kire wo betima sanya nsunsu aso foforo na 8 million no na my lady oji ye ne de ade ne beye ma wo wase wa brabo se eduabo abam se dua nsem adane o se mo na ne o dababi apam su hyem se be me ya anya ntum na so anya ntum na ma anya enu su di wachi wan hwe awade kura no my lady ho asem be yoden enti du babi a mo mamani na na mo nsu anyansa memma nye sumie abrabo ni nyina ne awade enya ni nyina ne awade my lady enti se wo do wa adwini si eno nko so my lady wo se be si form se be me se di oti di akoma pa so ni mu a wo ka wodo nkoma wudi nyina wodo on se ne wo se nyina si form enne ne yiri ana one ne koba sesei wo se no oba na tukwan enti ne se na wontimi na ana obepe wa wote ase enti mame ya ennei wo ma na ahwi agu wo se hunu se di obesi ahyehye no na my lady mame mra kokwa samu aso he ememme bi nsu anyansa kokote asamoa asananse akokwa samoa ai wo muno asamoa ya do so we my lady ya gentre ha ya gentre ha my lady edu baby ya he ememme bi nsu anyansa ukope oba my lady uwo yira kanu kurekire nipa no so ofiri so beti no watena no watena ontimi anu agya my lady udi sie sie wankasa de wuni yire ewe abedo ene wa befia mentokwa asie enye entokwa ketwa my lady ho na dis ajimisem yaba ho na di ahwedi abefie enye kwakwasa mu akro ya na meka kire no se onnimu a ontum nika mo mra fie ha no meyi ne ho ano na enhihye ye wo ho bia ye ne nye so de niemedi agro my lady baby e di sa kwakwasa mu amagya ne fonyini nyina be ma wiase nyina ho no ekwasi asem se bidie na wo fo ba to kwasi mpani wo jiro se wo yire de wo mfa ne to da na wo du obi ba kuntru ho e fa ne to ko be fa koma ana tia bom aya ntia janan maladi bete sa kwasi mpani kwakwasa mu ne kwete bete no kwasi afsemu e bete maladi no mu hia no ma pepa na jimi onse maladi he wo bia ofo ba to bia deti chese efi no akofa ma wo ye bibie nyeye me kram nwa wa so ye adwuma yeye kwasi ampani se mi amwa wase oye adwuma yeye ukofo bato ade enyakopo achiwade na maledi oba na hama na namu no eda ho ye dei na kwakwasa wanti ho no ade na no onya firi ho ade na no onya firi ho ekwaku ontue nyansa no omra edisa baba on eso jane na ohun yo anse se maledi fa ne sere ho a se ebedru badu ha adwonso nyina no onte apena ho no onse ho no ebie ho no nya elastic ni nya ti ati tom dia na ye kawo surprise visit so ho no abesra wo abra wo nya ready so bi besra wo so maledi memma bi nsu nyansa
se obefo ba na wo fa ne to enu nyansa be no edi na wo pa free sa de we se mu na malady media me ya ne se onyimi ya ho wo yira wo ne nete utimi gina fidikasi yi so ono de me mfa ne to na sabi malady awurai kwaya wo de na faso yi wo sa akokwa samu se o fresh obo bia malady enku edu ba bia ho ni pabi trimodin ademboni oni se awura won fa ne kosi ba bia onim sem wo yiri wei me fa ne bi kwa me mfa ne nyawe etie ne medi ni prepagro de o sam de ye ni bia na me ho betom bia meye na mmom nye sa kwa no se nkade ne faso me pa cho mame ya oja onan ya na emoja wo kan first ni asha se ni de na moja ba see de ejai malady na wono da uto sa na ya enti ajanan etse no ho de mi na se mers ya onte smese ebon pacho de se basa mu nyina amani majiminti onu ajimi usu ajimiti basa Jimmy to Jimmy is called to Ofui. Jimmy to Jimmy is called to Ofui. Ebasadi ambiante. Hey, ya brampa. Malady. Enjime de asema ye ka ne na wie. Se wo ye bema na wutie na wie ya. Malady, se suban a ebom man na hye man no. Ye mfie nkohyem. We malady enum me asem ye ka ne sa no. Enei kwakwa samwa ne awura yi. O mefa ne se ya agro. Ena area dia na mfonyini bi ene yehwe betima lady ebrebi no kokwa samwa behunu se mojafra no edi numi abre no ebeka ne yira kanema ne mate baby ai my lady ebetime koka ne yiri ne meye ne wo mti baby din ana se bebiem my lady wasa kofo ba wafa ne to aka ho my lady wo fa ni mu awuja ne jaye kwa ye bodua ufa nimu ufri se unim nyansa etu dwane akọ enu bia botime ba ani ti wakofa to afa nimu maledi na wote ho adwane wa bra bibia anim kokko se mo hwe nyansa media metu ne fo se wa ye bemma no so free se obefam pra on yire ti na maledi ade atwa me surum wote nkwa se mi okan se oba wo wale a bemma wale a bibia nsi kwan se ente se ofa yire ti ofui so free se omefa yire ti a ade na yire on fa ne to so free say o me fa ireti na mrama kwai se fa ireti a na yiro mfa ne to e ma de wo fa yira utumi onya boni bia utumi fampana ada na unka nche so o yire na wo so ka kire o be na ka kire o yiro so se ma fampana ka ho so aya no mo ti akirikira na tuom ni jimi memu wa mo poster bobo ba hu bebrebe asem ni nyina no maledi wo boso no asem na no wo boso no maledi sa so no wo se ye sana on say no biti se kwakwasa mai mesia na iboni bia maladi wowu on say wan kanu kran kira kra no wa twani ntro bebre o mu say kra wa mistake bebre die na nsu no so kanu kra che no se wu free say fa oyire ti na nye problem dia na o so bo yira mane se me fa mpna o wachi no aka kira wura so se me wo yiri na me se fa wo mpna na mmom me yiri me fa ne to ana wo so me fa to na se ukwakwasa ma de ujimi no ayekese udi ofa ma to nko a na obeja o yiri wo fie amfa ne to ebe fa mpna to dia wale di nyansa me ne wotirim eti meme etie ya wiei so wo sa suban ni mu a eye jimi dwene to hu firi ho na nyansa bia nim so okofo ba fa ne to eye etiwade e boman na sikro esei abrabo ewo wiase eti maledi sa kwakwasa ma ye hwe nanim so si nyame aduma wo bekuma se kina menim se bedu ya wada se de ode tu wanim no ofie ha no be penya sase bi mfa nka nkire asem de ba sa de a wo ma de a obi nka se you pobi tetreta no afurudua akone no me blastia na wiase nyina hu tie o kai ya tenase tie ya wada ne du no ama na ehu se ba no ma sa afa ye nso de ye ho ne ya ma no pepa cho deku about sent yemfi ya ni nkire ho say diabetes ko be ma waye mrekete so no nhyew pressure ni gonorrhea ni nyina da enam sa ya de ha ma ebedwane sisi dwawo usisi achia obetene no be ma hunsuo nyina asai obemu waduru ama na gina so sciatica so wanentu ni nyina begya ya firi ho ebedwane afi prostate enlargement ni nyina da obehwe wo edum kwawuman yemfi ya ni nkire ho petrol GL filling station di enumhye
Frɛ 0243-205-969. Grow fine. Ube grow fine. Grow fine say en kancho say wo kokata so na ntumi na. Eye grow fine. Moja so ate a. Eye grow fine. Chima na meyi a. Di grow fine ni bi. Doctor say wo hia moja. Eye grow fine. Why anemic. Eye grow fine. Eye grow di grow fine. Kwaji grow fine. Aye wichire di grow fine. Eye grow fine. Kwaji bi. Yen ye dia ba. No wakoto bi. 0244596532. Dr. Time da so. Obetwa bra to ya de so. Wabon ho chi mienu. Eye stroke. Obedwane no. Ebekọ. Ama ho aton. Obetu ase. Yenko ho sisi e. 244774282. Kingdom. Yemfa ye ni nkyere ho. Kingdom Herbal Center. Wababiem. Garlic nro ye na edi kan de ba. Sa wonu musuo no na wo mpene sente no a. Wodi atomene na ba. Atomene no aba o press no e je. Jibi. Eda wo minimu a. Se boko. Na enyi 93 ebe free ho mujabroso ebe ko akoma ebo kinki ama ho to ebe free mu friend cholesterol no ni nyina be dwane Kingdom Ginseng Power Capsule ebe ma obe ginam siyade ebe ko ebe dwane afi ebe boa papa mo anya hoden kete so e de ginam na wo de ginam tremendous capsules na tu na mu nsa yade bia free ho ama ohimfie ayefefefe free 0597298855 Wotone dan any asase na osu betimi de si schools and say hostels ensuo wo ho bia de dana kwemu a ewo dan ewo faade eben Sims Senior High School free 0535990226 na kwagin twemu Kidi glamour. Yemfa ye ni nkyere ho. Enkoda ntade. Ebuso. Ba pinfo awanyi sen. Efe soso. Enyema ni nyina bi. Ewo honom. Back to school items. Fo ani kyere mu ai. Pregnancy list no a wonyema ye de ama wo no. Kototo ne ho. Beto Macintosh. Ni nyina da. Beto pa. Ewo ho. Beto niema wodo. Ni nyina da. Na ebi ewo ho. Afi manta de ayefe kojibi ma de ayefe de bon life jewelries papa fa tu kom kodanta de ayefe ye de ko party ene hu ne nyina enyansam ketwa jo Atenga Junction ye mfia ni nkyere ho China Mall ene edi anu hwe ye ko ho ya ofri so na ko Fidelity no e hono mo a sign so ye ne China Mall ene wodan kro no amu bo moden ase obefre yen e wo 0538333973 Women of Faith aduru ho biem Rade enamo anwa kwan so ewiye bre wo ye adwuma enyasem ketwa frɛ adehye nyina se nyina ye mrɛ ema onyame bo apade akosie se ne merepam ofa ye so de adansidi agi emewiase woso abewiase na ye 21 days of calling the mercies of God ebre adehye a eyempa bobutubutu enyasem ketwa kra 15 February eye anopa na onum bia ebebo mpa o TikTok so ye wie no eye 21st February eno so ibehie mu ewo culture center ye koho pastor Kesiase enyasem ketwa non son shenen so se enanso akwantu enyina ye de communion wine ena eba ye di dware enyasem ketwa ye di gu nsuo ma dware asre wo soro nyankrompon se ni moja e matumi na mankwa no ebra ye dware ohu ye mobo onye mfirifi ni nkeka ye nyina mu afie ya ye frase o ma ne mobro hu nkasa ma yen sa pepepepepe yen animonyam abusuafo women of faith or say the Lord is our victorious banner. Kevin, me amo a testimony. Good morning, woman of faith. The Lord is our victorious banner. Stacia, I'm a paid and a barudi and ma, name pony, name asinta.
asɛdɛm nkutoo na mede brɛ Oheneni Nyankopɔn. Woma no faith nyame kɛseɛ no. Woma Nyankopɔn no, ɔno na mede aseda ɛbrɛ na nɔpɛ yi. Sister Fia, ɛnɛ ne afe pɛpɛpɛpɛpɛ ɛna menyinsɛn yɛ ɛda ne yɛ topic ma yɛkɔtwaa me left tube no. Sister Fia, afe ne January a yɛsi mu nti mbɛjoin platform ni nam sɛ Awurade metu baako aka yi yɛho adwuma ma me na deɛ sɛ ne fata biara sɛ me nsa ka me papa fa dɔm me. Sister Fia, deɛ bɛyɛ platform yi so biara na meyɛ bi apɛ wiem na mejoin no online. Sister Fia, deɛ bɛyɛ biara na ɛbɛ a mama ka sɛ yɛmpɛ ɛwowɔ no na mepɛ no wɔ. Sister Fia, yɛyɛ session wie no maka sɛ yɛni bia medi bia na mate bi na mede afa me yɛfunu so baabi a yɛyɛ immigration no yɛtwa yɛ no nyina na mede afefa na mesɛ Awurade metube baako aka yi menim sɛ ɛwɔ yi bɛma no akɔfa adeɛ ɛdɛ sɛdeɛ mama ka sɛ yɛdi wɔ no yɛnka sɛ adeɛ ɛdɛ ɛmmara yɛ abrabɔ mu no. Mpɛ sɛ ɛwɔ yi ɛde adeɛ ɛdɛ ɛba m'abrabɔ mu abɛkɔ metube baako aka na deɛ ɔne bi mpo ɛtumi nyinsɛn ɛwɔ a na ɛyɛ ne a baako ɛwɔ hɔ. Sister Fia, ne bɛda na mede afa m'afu so mepia na mede afa m'afu so na mede bi na mede bi a yɛyɛ m'afu no maate baabi a yɛtwa me no nyinaa na mede afa hɔ. Sister Fia, ɛne sɛ Nyankopɔn na mama so hwɛ animuonyam kɛse a wahyɛ me afe pɛpɛpɛpɛ a mewerɛ hɔ yɛ saa afe kuro ne maa na ɔde sɛ bia ahyɛ me ma. Sister Fia, meyɛmpo nkɔ hospital nkɔ checking wɔhu sɛ akwadaa ne bɛyɛ anaasɛ wɔnnɛ yɛ nso menim sɛ ɔta yɛwɔ so na Nyankopɔn wɔ so na ogya atwa ho ahyia adeɛ sɛ Nyankopɔn ɛbɛma mɛkɔ hospital a mɛkɔ akɔ checking no na akwadaa ne da yie pɛpɛpɛpɛ sɛdeɛ ɔde anigyeɛ aba m'abrabɔ. Sister Fia, Nyankopɔn hyira mo no wɔnhyira no adeɛ biara wahwɛ wɔ yɛn ho. Sister Fia, nyame ho fama no ɛnni te sɛ wɔkɔ deɛ wɔwɔ akyirikyiri mpo a wobɛhu deɛ ɛba. Sister Fia, nda woma no fetifoɔ nyinaa se sɛ yɛn nyinaa yɛbrɛ yɛn ho ase hyɛ na ne ase ne nhyira bi ɛfata yɛn nsa ka. Sister Fia, deɛ nyame ayɛ mu meka sɛ aseda nka ne din ayɛ nka ne din Ɔhene Nyankopɔn na saa yɛ bi. Sister Fia, this time deɛ nyame adom mɛkɔ hospital no na yɛ anigyeɛ ɛna mede bɛfie sɛdeɛ mede anigyeɛ ayɛ voice message ama wei. Sister Fia, nyame nhyira mo no nhyira no meka sɛ nyame bɛyɛ. Sister Fia, nyame bɛyɛ o nyame bɛyɛ mede Nyankopɔn ase. Ne deɛ nyame tumi yɛ no woman of faith nyame yɛ adwuma yɛnnua bɛɛ yi sɛ champion ne no ana meka sɛ Awurade ɛma me hu sɛ odua menkan a wobɛtu no na hwini ase a yɛkɔtwa ne tube baako onyae topic afe pɛpɛpɛ na Awurade ahyɛ n'animonyam sɛ ɔno ka ho ɛma no yɛdu 108 ɛma Awurade egu so a ɔyɛ yɛn ho adwuma na ɔhyɛ n'animonyam ti yɛto nsa frɛ ma nyinaa sɛ 21st February yɛnhyia wɔ culture center na onyame de ɔma yɛn so yɛnsa ntimi enka abusuafo yɛkɔ yɛ case number 2 no so na wɔno no oni ha ntimi amedi wɔ Accra ti yɛkɔ ahoma no so ne din ne de sɛn Dorcas de Dorcas Frempoma. Hello Dorcas at say ya hu ye mpacho asem be na wo house o de be dai
Age of 22 years. Another time, was 17 years now. The delusion was sexual marriage. That's my family. And now we do dear boy, meaning the land of close here, only a dear brother. Where would that now we look at Diana and yet do like a dear bro. And our real one, your really about 5 months now. Never try anything. About your maybe not government, so no one in your plan, and kind of mirror. No one in the bedroom. Watch on Papua, or be a restaurant, or barbering shop. No one near my time. Obako saying in Aman. Me won't really. Now, and the near doctor, I have a trouble crying, you know. And I have to be the beer, like a song, in a restaurant, you know. Or more for wine, you know. How much a while, more for my money. The dear Sompa Nkomo, we need to walk. Hey! After in fact, when the man not begging to it's that's a look like that. It's a man for cat, you know, and it's just like a car, like a wall. It's not. You're boy, a little, the finish and the normal. No more than so, fine. With the fire, a close second one, Lamia John with the warrior. And she no more than so now. And see, I played a lot of idea and Sunday to a barrier. It will not that I was not very fine. It will move for the young who brought their tail on the or be a shop in Emma and then man pop one in Emma. And also, the movie, a cat through. In fact, but you're not your talk or your barber shop or not where your market fine. It's in a cobat or penny customer, Namedy song, man, Namedy case your kind of fine. It's in a control, your mother states your color, my for your new craft. In fact, looking for that time, I want to know, I be you, I'm so Montius, and maybe you know her. Say you, yes, it's your starting business, no. Echo any more, so no, you did the car when you just start saying. It's your starting a honey to business and one. And you're saying you stop for another talk with young woman. And to know, I said, yeah, would you, a council at a bad baby and I a talk with this. When Papa by your 2015, and fat me wire boom. It's a honor from the father fine sent care Hey! bomb. I won't In train fact, in a Musunin fan or so the Muguso. no, Miss Pam, no, not a movie crack. Aha, it's not your wood, and a papa, now you're 16 with the young woodland. It's a little papa, so young, who answer now, and yet. Into panito mano abofraba nti ubele ben na menyem ye na emu dido afa mi mi do fifu ta me de foto abofra ho nyema na bibia bebom na nyema asai yes afa dia na nyema de foto na enfati e ho mesi nti no adwuma ne kola say that's na menyim tane kwa ni kakra na me cosmos Dabo fan me for winning po na sika me de edu ho gya na mmodi. Ya me adom na me frɛ ne ma me bi ma me send me 10 million. Na market na what na me. Enso na me de na market e bi da. Ya me adom na me frɛ ma tin. Me cotness ne na enye yi.
nti na ɛyɛ ɛwɔ sɛ afei no deɛ ɛkɔ so baabi a yɛtɔn adeɛ no ɛde hɔ rɛnte nti na ɔde hɔ nso bɛrɛnte yɛ asasefoɔ yi sɛ adɛn nti yɛde hɔ arɛnte nti ɔmo ne yɛn saa contract biem ɛfa a yɛnyi yɛ container besi nnɛ koraa no ɔmo ne yɛn ho sema nso ade sɛ me no kasa ne pipi a menyɛ adwuma nti no ɛkɔba saa no na afei aka kotua shop no nti na bɛrima ntumi bɛtena fie nti bɛrima ne kɔtena akotua shop no a ɛnɛ koraa hɔ a na ɔwɔ nti in fact na afei so na nneɛma no koraa na ɛkɔ so yɛnte aseɛ yɛbu ne normal nti no 2024 afei bɛrima tena ase kyɛkee kaa ɔdeɛ no na kyerɛ sɛ ɔnenam 100.2 million yɛkonya wei na afei na ɔtɔn fie no a mebɛtɔɔyɛ no ɔtɔnyɛ ama sɛ sɛ yɛte all computer building no nti ɔde saa nti ɔde tuatua aka no time ɛne yɛbɛtena all computer building nti last year ɛna ɔkɔ afiase na ɔne ne sisters no kɔtena ase na ɔmo sɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ m'abrabɔ mu ɛna ɔmo sɛ oyɛ koraa mpo no yɛho nti ɔware abaayaa no ɛna ɔnneɛma nyinaa afɛn nti sɛ ɔfiri sɛ wobɛgyaa na yɛtaa w'akyi gyae no nti me kunu baayɛ mebisaa no amanneɛ ɔso ɔkɔɔyɛ no deɛ n'abusuafoɔ ase nti ɔpa me tɔw mente aseɛ na yɛgyae sɛ bɛyɛ a wobɛtumi abɔ bra asɛ mmɔfra no nti me no nso na firi wɔ no bɛyɛ n'ase a September no mu no ɛna yɛ a metaa se so daeɛ sɛ mehu sɛ awɔwɔ samen mɛso daeɛ bia na wɔwɔ samen ebi a hɔ na me ne bɛrima nenam wɔwɔ ne tumi ka bɛrima no ɛkɔte ano nti no ɛyɛ na papa bi nyame adom sɛ basaa na obitumi gyina m'akyi wɔsɛ kɔ no kɔfa aduro wɔ abura na makɔfa aba na ɔde akyɛ bɛrima no na ɛyɛ nti in fact bɛrima no ka saa kyerɛ me no metumi hu sɛ branche no wɔ sɛsire ɔbrɛ nti meyɛ ne sanka deɛ mɛsi mo ho na nka wabɔ bra piama me papapapa piama me papapapa na mesɛ anwum ɛyɛ asi mɔme mebakyɛ no afe meda yɛ so mu mɔme na mekɔ asɔre all right but na menyɛ obi a menyɛ mɛmasɛm ɛm sɛ bɛrima okura me sia ne me second mana ɔware no obi ya wo saa ɛdɛ ti wa mfa ne serious me pacha ane eti wa obetimi agye atum sɛ bɛrima no ba wabra bomu no waware a bɛrima no bɛware wo no amwa bɛrima no ne nneɛma nyinaa asɛe ya me no me bɛnyi yɛ ya na me si aseɛ wɔ saa one marriage no ɛna me nso me bi wɔ me so nti no me ho amanfoɔ taa ne sɛ ɛba saa na ɛsɛ bɛrima adwuma ɛna saa deɛ no nso no ɛhante bɛrima no da hɔ sɛsɛe a ɔsɛ otumi ɛso daeɛ sɛ obi bɛgyina ne so sɛ abaya no a wotu n'akyi no wɔagya n'akyi bi a onneɛma nyinaa bɛkɔ so sɛsɛe na wo so wotumi tutu susu ɛnante asɔfoɔ so no wo ankasa nipa no wo mpaebɔ wo prayer life te sɛn wo ne nyankopɔn anyɔnkofa te sɛ na wo deɛ wote ha na wo kɔ te ha na akɔ mɔmi mi bɔ bi wɔ fie ebi wɔ kɔ a bɛɛ fɔɔ metumi sɔre bɔ mpaeɛ wokɔ he asɔre mepakyɛ meyɛ pɛntikosti atalasta mepakyɛ wo maame sɛbi alfa awa wobɔ bi
Me passion yana me attempt me de to Omia TV. Ah, we are consistent. I'll de be a ujina ma wo bompaye. And I'll born now channel near Hanwada. I am Patosa. Ubo now channel near Hanwada. I mean, Ayo, and your mammy tea, Bible says sorry. O soon as them we da. Na edi edu achi ma ho yeden. Mebu sam say, she shall hu de o na de obopete ne free esane ya wo ba wo so awura. Enyama ni bi ba ye tam ye hye to yensam o. Na ye ne aya so de agina. Na ne enti se be ma be ware no o de fie or restaurant or ne barbering shop. Na dru say mu kotena on completed building mu e ma be ma san kwakura ase a maame ka so li gina bompa ye no ka wo betim ka sa wo ye 3 days or night na wo gina wo na so. Yes, I did be one at the bino. I just am a common children pie box, sister. So one show you who could yaka crying animal made to the Fobeja. 85 dear boy, Nama when you marry. Nothing webby or baby so being so dear bow. 80 the iron, I did for pabem. Now one casano would ye, one cassa solid gina. Napon pie yet, como bomb pie. And son as a direction be on the back count. I'm a sad no do a china quaco. Now, bumpire and then watch our vigil to our town, what daddy. And Madame of Fiji motor motetani. And yes, yet one of the be a general bumpire and quadri contract you. No mum, sepe ya. Because Bible say, one more day sadia. So se cananu cumudia, a german modern dos. To aba Pentecost no ye ukọ fine but ma wani mmere be consistent in prayer afawa entum jinaso bompaye so seed once na wa kasa now the amount continues 3 months pay ni ehanyame o to me why me pacho eti producer no be fra no mo de odi for pa number ma won kan ide ono so wo ni boy town na wakwa akohu no but bompaye ansa na se wo be kwa kohia na direction bi kura ho no de beba wa eno so kan wa na aboa why me pacho mama yo erade nkan ho amen. Eya samu spiritual marriage ba ko pe ha nipa dwene a be ma koda ba mu wasi so etimi asini fie won kran be restaurant ada na yire wo ye koda nyame ase na restaurant for say ye ma wo ye ji asase wona te kokoto mu na ba bia oyitire ho so ye se ma ansi ho ba bia otonpabo awade ba ko pe eti na de ebusa ne se first na ye be ware a ne ye nananum ko busa no na ye ama tika wen kanu ani won be ka se hwe agent bi yire na akofa no no we utum se busuamu bronsam bi yire eyire eno wakofa na kola ba mu wa ne niam nyina esei eno no oba ne so nye mpai bofo eno te wo fochen odidi ano wada no wo tabro keteso embusu bra betra se wi abadwafo abem wodi amose mo mpempai boya mo widie mu ya mu deide ene nkwase asem kwa na bronsamfo de bedi mu sanse ntomago ne so abaabi a ehere ntomago de so abaabi a ehere baabi a yemre ade so ma tetre oba pa enkoi Yabusianfo ni ahwefo nyina ya chiachia mu sharp herbs imboost herbal mixture ebrenie japomodin fama nipadua no na watumi aye adwuma bi a wo ye udwuma bi a wudi no watumi aye na akotote e de amawo apomodin de bia meka se eyade a eyadinwade kese nyankopon ye adom na adepachi yese ya ade a wose nipa bia prehwehwe eya apomodin
ansakura na wadwuma no bibia project bia wo ye ade bia wo ye no wa ma wani akoso pa esan se nipadua no sa apomuden ni mu a bibia wo ye bia no ya na attention no enhyeda enkoso yie papa wo bon se yare de ba pe o wadwi nyina wo ya de so da be na ya de yi be ko ne nya count wo kra de ne na asem medofo mentwen ma ya de ne nka wo nto wansa wa bra police ni na dro imbustable mixture wo ho se boost immune system ne de ama wo na nipadua na nkasa ako edi nyare wanyina esu enkunim edro ye ntena se nyare ansa na ya nom o yario utumi num bi esan se wunya nyare ye kra na twa se obo wapom de no ho ban yo enti poto kasem ye ka bibi se prevention is better than cure se ye obo ye ho ban wo bibi ho ana ye si bibi ano kwan no eye pass ne se ye na se atwen na ade na beto ye mpofiri mu ansa na ya solution anasa ansa na ya hwese ye be yi ade na free honom eno enti mesroment na se e ma diabetes ne mansa mentena se ma ulcer ne mansa mentena se ma cholesterol ne nkosoro ansa mentena se nyanhwe ha e ma pressure no e nkosoro bebre ansa e ma wonsa no nan ne nyetitriti ansa e ma sabi mpreduasa wona ase ntata ansa e ma wakoma no e mbo periperi ansa no wahwehwe adura kira kwan sesi ya bibia deda na akwan mu no onunum imbustable mixture ne bi se koba ne sa eboa ema nipadua no bo no ho ban firi nyarewa bebre ho ebo nipadua no nkwamo no mani nya ahoden na yare be nipadua no penam se nkwamo no nya ahoden dadanti no yade no ntam so a nipadua no timi apam no afiri ne ho anase afiri nipadua no mama ne ho ato no eno nti imbustable mixture yato apeten Ghana ha fa na babia enye na ebo no so de eda form kra ya meta ka asem bi se mesrew ya menhwe imbust bo no na mfa njaje ne se dro bi ameto ya ne bo odimpo no ambo amenti se we ya ne bo fofofu yi Dr. Steven Yako sharp se me no mie no odwe ye ho pa opese ye nyina ye nya apomden se bi mpredu asanya de fo nko an ne hia apomden o ye wiemfo so ye hia bi eno nti koba ne sa na se koba se ye di imboost ne bo kogina sora ebesi dan na watumi atobi na ade boost immune system no okọ hospital cry na ukoyi kada eyesen ba imboost ukra 30 cedis 27 cedis cry utumi tobi na the boost immune system na ba ne sa de bia ni padua no apomden wom ebia na wo hwe me e wo radio TV so numbers ni legu screen so no mo amutie radio so mo fa doctor numbers nine na asem bia kire wadwen asem bia tete wo yade bia edi wani no frɛ no nani ni ndi nkomo numbers no e 0246 20 8496 0246 20 8496 and 0261 388 149 0261 388 149 imbusta me ne wo ka ho asem o pedodo atu na se wo kumase ase ya no abomodin ya no wura imbust pharmacy ye wo ha a chese ye di dwuma so kra udru kumase kode ofen so kwan no so pe chese methodist asori ne hwe ani mu ho ani opposite wa won se imbust pharmacy ye bie ne kakraka wo ho ye tu nro ho se ye bibidro se ya brofudro edro bie ye papa na ne bo so wo fom a wo ton abenya faso de wunya ne ba bia se imbust pharmacy ho na obenya no ebi a wanya shop bi o pese o ye pharmacy anase bia pese obi drugstore anan mpo heba uhu ha okra besi amanage ade no kra de afa me pa cha obra ye nchen ani emedi nkomo ye ma waduro ne towi a ye besa kirecho ne mani so na ne ma aye easy kra e de ama o mpe wei na opede imbus pharmacy ho nko a e na abenya tie ni nyina na afin so ne ma akototin e de ama wo imbustable mixture no sudo so pogu ho okwa obenya bi atu afi arms heba e wo kuma se junction obenya bi PFA e wo macro tafo ha macro junction he ya obenya bi afin so ukobre kuma Clement heba e wo honom ena newborn pharmacy e wo ho cap heba e wo sunyane ena Cape Coast mu nyina pena heba e wo honom ena Sir Charles e wo takrade eni mensa mu nyina wo takrade Accra Okanshi drug lane nyina imbustable mixture enye na wo ho Equus pharmacy wa shama oni widama ubenya biatu afega na hafa na babia heba shops akese ne nketua imbust nye na wo mu onsa ka bia mepa cha okapo ketua na ehye so no eno na wo de benom anopa wasori a woni di ye no ubebo mienu amame
ewia wadidi ewie no benum 2 enwumra wokoda so no wadidi ewie no asan so anom kapo keto na 2 uye we di ato aso na se uye obi a yade krankra baju nipadua na boso tie bebra immune system no benya hoden na doctor edro bi odema won atumi aye adwuma ye in fact so obi eyare no ono madro na se edro ne betumi aye adwuma age se na immune system wa hoden o eno nti nipa bebre yare a chese onu munro eto da cross edro ne nye papa eto da ya na de nipadua ne hia no unya mfa mano nipadua ne hia se obeboost immune system no fa police ni na dro imboostable mixture yede hahama ne no bena ye a chese no kwaredie krogin a chese bibia mfrafra mu a wono ma ede apomuden mapa ena ema wo eno ena ye kanfo ede ama wo numbers no eye 0246 208496 0246 208496 and 0261 388 149 0261 388 149 so pese o moja etumi dia furusani yi na cholesterol no so etumi ye normal woni padua ni ma emoro na afen so sugar no so be normal dia ene na imboostable mixture posi ni na duro no eno ne ye be kanfo dia ma wo se tobi na no moate na ebe boawo edro we se wo fra ase wo no mo a onko hospital e ma doctor nkancho o se o cholesterol kosoro onko hospital e ma doctor nkancho o se o sugar no kosoro eno nti wo obi a wutie me na wankasa hwe abusua ni mu a utumu se diabetes na wo ho pa me no wanka me the police ni na duro ne be ye ma aduro esan se omo munya diabetes dodo na anya fra abusua mu eno nti wo hwe wadidie ye na wo hwe wo num ye no na afen so wo the police ni na duro no de amani padua no se de ebe ye sugar no ebe control no e de ama no police ni na duro no krasa ponis na eno no ebo control sugar level pa eno nti na ya ye 2 diabetes for se omufanye omadru na ebe boa wom afa bia na wutie me na wankasa ni padua no de biara da be hospital see infections age aboso emfa ho ni infection no se de esitie emfa ho ne bacteria no se de esitie se de tie woni padua mu bia no police ni na dro wa ahoden so ko se ebe pamo na free mu na ade ba akokra esaye ne se se wonu police ni na dro imboostable mixture na enam tannis na ewo mu nti no apamu infections na free ni padua ni mawie no asa aseti barriers anase aye bibi ti se osi akwan ewo ni padua ni mu enu nti se infection ne ye na adwe se obesa aba anase bacteria bi yes o se pempen ho aba ni padua ni mu pe enam se imboost na di nkan wo ho na immune system na nya ahoden na asa ye osi akwan ti no bacteria na infection no onya nika ewo nipadua nim merafo a wotie me ye tena sisi ya empese e bebobo yade so esan se imboostable mixture ba ye eho adanse no e yakoye se yade bia ye nya bi adanse no ye buburu ja bebere ye ntimi nkanwie obi kra timi frese okoye operation anase surgery na ekira sem no aye oha ne amane bebere nanso ofrase ye se onum imboostable mixture no nyankopon adom watimi ade no ho afiri ni haw mu na omo stroke kura nyame na madroi so ama masori anante de ye mi ankasa men kai hwe kura no me kai abriye maame bi ofre ye afesu techi ye maame Rebecca utie mi anyankopon onhiraw oma okura pomden pa maame gina ye se police ni na duro no de biara da mema bia wura mi kunu ni padua mu na da ye tu anamoko techi won na nyankopon adom utumu se papa no ahoɔden aba watumi asori ne fa na adwojo no nyame adom imboostable mixture nti watumi ema ne nsa no so otumi nante nano last year nim so ne ye program e wodome market ye ohono ma ne maame bi ba ye in fact oba ye no otogu so ena odi adanse se imboostable mixture onya stroke na onum nro bebre mu abrofodro ne de keka ho na nya agro nanso so obi di hu adanse a kire na ofrase se odi police ni na dro ye na adru no enenne watumi ananti e wo mu so otogu so de nanso eye sere kane no merofo wutie me emma omunya omumensesa emaye ni wo ma omuwo ye bia mfie mienu mfie miensa na mensese ne nsa ntumi ma omukotete wo ma wontem na amoa omo na ma mensese na twa de yenka eye bebre enu nti ema omunya omumensese emaye kra de ka na se imboost no onoma no de eye bonus ebe ba kama ebe yi ya obi afiri ho ye nua ba bi ofro ye free tema
ade no hwe won so na transfer call ne ba so menstrual disorders ne ba so was secondary school ofra asese won so bu ne nsa no ano so ahya ase won so na o se ofra asese won mo imbustable mixture na odi bi ama ne ba no na no ofra ya odi adanse medofo edro imbustable mixture na asem bi a metena ha meka no enye bosiremu kasem enunti unum se metena se na mekasa adanse no eba saa uja me se metena ha the whole day na menka imbust ho adanse a meka ma a time no kra ensome esan se de bia de be chena adanse ni ebitumi adanse ni bi eba enunti o haw no fatu imbust herbal mixture so me se doctor number no 0246 208496 0246 208496 and 0261 388 149 0261 388 149 oyafunu mu wo pa ya ne mu kekawo aduane to ye ma ontumi obi se me de na efa me bo saa na me bo hyehye me aduane ni twi me bo na ye me ya police ni na duro no ebebo pa we ya adanse ya yenya enti na meka no obi so se ade chance kom kra eneme adanse ewo imbust mu efa o man su kom ni wo mpo na nkampese o manom nsuo obi se no ontimi num 2 sachet mpo ene se onom 10 sachets a day one krenye 8 medofo kwahwehwe adupa bi tonom na ebeboa wo ene da screen so no twa okọ afa kire pharmacist no anase obi o honom obeyi bia ma numbers no 0246 208496 0246 208496 and 0261 388 149 0261 388 149 imbusti die eyedu pa unya binoma ebebo pa ye sorry so na so fumame ato aso ye da wase se monne etena ye so fumame muni ya menye adwuma ye da wase ye so ye da ase papa se won so obedum ye ma cho Kevin ye adwuma yi Next Care Medical Center o Fantastic Keja say and Jericho Second Junction fitemu hwa state of the art pa hospital fufra ye bie general OPD ye bi ewo ho ye neonatal services antenatal care ye woniku VVIP wards enyasem ketwa enye wo fertility clinic specialist ankasa ebodwuma ewo ho enti ye can for the woman of faith for honey hospital kesia ye ko Next Care Medical Center enti adofo nyina o ya de na pese ko be papa ho beto de fo ni show me the champion brem so na me da se sister yes my ya what was we there efa bi no areho de na enzo so no etwa say ye ka bibi fa ho at the age of 17 years no na wo sha enti se bi na na dwene no enyini ye enti na je say agoro nso so esa wo nani so na ya na mentiase se enkola no won maame no na ntwe won mata won mu hu ene enti won ntimi no won maame no mu ni nkomo se nso won mu aso na won pese won no maame di nkomo na emo won na mfo na be di nkomo mentiase asem wo se nka na ne maame ennimu anka the age of 17 no ka maame no enka oboa no eso ano because enkola bebre na mabonte a omuso ano modwadware ye ho ne ade nema wo se timisi ene yasa wo efie ejina ya eware emma ewo efie emma ya wo abusuamo ya ho ofe no efie ni gina ye etimi ware wo hwe baba de anu ede mpa nya ordinary spiritual ejino ebini we de anu eden just wo acting with force o person wo ye bibia ma be ma ni jaye oba no na sese be bia ya ade ne duro no so for mame wo te be ma no warning se na ne japade ne girl no ewo kunu anu ntino onya no so for mame asem wo se bi esi abre se abrantie no ya so den no ko bo ne busuafo amane no so wantie ne busua beka na wantwe no kakra anhwe ade ne betimi ekunu ye ku mu de bia fisa woni no epem wakase se woni ne na ade nso no wo spirit na wo no wo ye enipa enti no wo no ntimi enye ade bia dendendin bia beto no de obetimi aye ade ade atia enu ntini ne media mizu so ne se obe bompa ye aye bibia fine
girl no be bompa ye we be bompa no money ade deliverance be bem no money ade nanso so no ekwan bi so kra no ebia na ne maame no so sa kwa gye no baabi okogira no eno so wo no mo eno nti no mo wo adwuma bebree ye na me de enka me ba no de a enka mema separation aba ama watra baabi kakra ama ya so otwe no ho no ade no da so koso anase bia eso ate because adwuma bebree ekura no nyina no oba no awone de wo bewu obi okura so awonwo but we dey wo first obewu nanso scan ya de be hwe won ebi munya bi entimi de abrantia no metu no fo won separate on twe no kakra na oba no twe no kakra we no de enye se we de for life o kisosem no bebem se esi enya awade no ne ade oba no ko bo adwama onko ye bibia but spiritually no wo kunu entimi mo de se me ba no de a ka be mema na twe no kakra na ma hwa ade na ya ye ho adwuma se so ma meka no asofo bebem ye nya bebem ye be bompa ye wono so be bompa ye be kire kom ye be bibia na de sa na tie de a ene na de be ta na nya age so for me de man do be see to aso ma me se be ai ene we de amani BP nti we ye we ne ba de anko betu ne ba na fo so wonyina yi ansa my lady kakra me wokanie won se na mpanyimfo ye se wokọ awade abusa busa na nye nipa kora wokọ akoda ani ni suban ko awo bibi se nso ka ho enti mpanyimfo betena se de amamra ne amane agu fom na o mahunu nipa ban a wone na ekọ akotena sister wa menani anaho because sa spiritual marriage asem we aye ka ho huma awade ema bebre wo bi na kwan a wo befa so ade wo ho no eno ne asem no minimo bi okoware oba wose woda hwa awia kataban huhum bi atufiri ne mpomema yere ne mene my lady wote nani no se a chance ye de ni hyansuom ko ena eni ohwe de ehwe na eni ofa ne potomento no so mrikemu a wanhwe na chikura pa ne ba bi fae sister idie dan ode dan ye ne se wadu mpempen so a ne kunu ni nyaaye obegya no na ne ekwemi nua ba makura kametu na futu bone bema wo cars ya hodo wo bie business ahodo wo restaurant on paboa wo ni fie ni nyina abon nanu ya wo be ware wo ni nyina ayira ama mu chon completed ei wadu akura ase ei boy my lady kan ye kan say no me ade ana me adwene ye emu animguase ye tag ye be ba be da wo ba ne so ba ya le kura gire mu frefre nkrofo ai sana mo de na ko o ma san wo akwada o san sickle cell boy hey emu chase ne bo den case we no anu odin maame na wose opa aboso obi bo de aduro no nye me fro obi aso agu no so me fro obi aka akere no me fro obi cause wunkuma afo atu ukunu no mfo enti wo oba na wo ye nipa dasani a se bia adwene da wutrim no anamo be na wutu eno ne asem no o say wo tutuso a no wa yi akwa akoma sofo bi o no mpebre na sofo na di because wo akra woni na osom no wona mo anyame bi anka wo ho enti obi anfa direction bi ama o say maame fa na beye sei bebre frifie sister idie sanya no si eden ne de timi kura frifie enti onfa boss won mo ne yam na ba bi obefa sanya na wo ka odifo paasem yi wone ne ntena se no hunu kwan o de ne befa so enya saa ai se we no nani ha nani ha ti we ototo miloni ade de masofo onim se wa ye nadwuma dia ye kan wo tie ya onfa mu aba na nyame hu mobo ana wayi bibia de a kire sofo na sofo nso so ehunu kwan odo befa so my lady medase yo obadu san transe ye wi a asole ba nso e de ye wi asole ba abrampa last week was em mo wan so also akobro so ka so obekọ also akobro no foforo de so wo ye ni wo yi preside na number a kire minim se having get to preside number we ya kire e ma ne ko so be so kire se onu ma so onu na number de wo ya kire e bra sorry ye yada odun yin Nyankopon da se wie wo de yenko a kire ya tena si apodi wasem ne ye ba beka ye frɛ Maria Elisa miss adu ye kita mi a wo hwe ye frɛ Elisa he ba miss cha ena ne capsules ne Elisa he ba capsules we Elisa he ba miss cha we Elisa he ba capsules na Elisa duro no si ye twari tia wa ye baka se eye koko ene sisi yade duro kese pa ye kasa yade koko wo bi so ana sisi yade e wo bi so
na wakwache wunya ano aduru a ye beka mfo edu say ba mesha ene edu say ba kasis ene de ama wo say fa ye waduru wo start say wo no say aduru we ya wo bo won say nyame adom wonam na humobro so ene basa emu ode so ede nsa beka e ma kokko ni se de biara abeje oni padua mu ntra ha etete wo e ma hu nya wonya ho no e wade be fa aduru so no wo ye afiri ho na ede asundwe ede abro ebere no se kokko oni padua mu ye woni me bi wo timi da no ho de wo ankasa no wo ti wa na yem hyehyew what I say enso kom na ye kokko na ye sa de no wo bo wo chronic pan headache ti paye ada ne kwankro na wono so ni titimi dwane san na ni hnimu so nsuo na kata echi no na wo wansi na wo kwan ni minimu na wo titi na sum na wo posa ne hwene kyese wotimi se ni padua no keka na nkasa doso na eba san so a wotitimi dwa pan na se woni fa ye kura to wonsam misro edusa heba mishe ya wo hwe enie efe ena ne topa ye fe ne edusa heba kasosene sa wo start na sa wo no maduro ya sa de ni nyina be free ho ene yi wo bi eba ba no mu kokko aduro a na ne yem hyehye no ne yem hyehye ne nyina ne se wo ne se da mu ne nyina no wo be gya na dwuma tena fie ne wo yi ne nsumu da mu ne nyina wonko ba bia wo betena fie na sebe wo de agya nan aha misro wo me do fa wo hwe me na wutie me edu se ba me sande ka soso de misro enti sa aha ne sa na na dwuma wo betimi anom akọ wadwuma wo de anom kọ enkan eda boko anopa ena wasori na wose sebe na wo ye wo yi a wo kwa eba kama yo na hwaton se anwumire so na wapo adwuma na apese wo kura wo a fefefe we nye de wonom a daytime no ena me so ma ba bi na me kura ma ho da bi enti sa eda boko koku e wo yefunu mu enti ama ye mayo dududu wacha se ama ye mayo dududu na ye mbubom sa e yedu se ba me shane ne capsules eni edura American for edi ama wo koku ma wo bleeding pulse e ya na moje etu e moje hwiew obi oje na nan ya na moje etu no e ma no kura de hu moje ayensuro sanse nyankopon nim de na bodi mo no wo de ama yese bosumi bi ehunu moje ani na be ma wakwaja na so a wo hunu moje no se wo fafo na se wo frɛ wo frɛ wo te se de obi adwagu ne so a hu de wonya no chese moje na hu ye no na wo hyehye no e de hu ayira no ya sanketo a eno sa na ya na ka cho se kokopedu sa heba mesha ene na du sa heba kasos ne bi wo to nsuo no a ho wo to nsuo no a to kasos no e ka ho to nsuo no to kasos no wo yi kasos wo itu a na ensuo no wo hwi kokko atre tablespoon yedi mo no wo hwie 6 ana wo ice cream cup abele cup na wo hwie 1 eye 90 ml asem na meken na wo de aka ho na wano maduro na bom anopa ne anwumire se no mko wadwuma wono so ada nya fe na anadwo no ebeja wo na krokro chese ebe ye adwuma de ama wo bi kokko e de chronic waist pain na beja no so ama ekuro de bia me kase kokko no esa ye kuro abusua e de kuro na aba osisi mu a wono mo de sa me shande kapsesa ekuro bia na wo osisi mu a se nam kokko so na de ba ye wo se de ye wo ni nyina ebe ko enti FDA fo ada roma wo ma twe ho waist pain and pulse edi amayen enti obi akoko hawo na tisia de hawo no se wono no adu sa eba me shande kapsesa ni nyina be firi ho obi wo tisia de enti wo se na to asentini twe no na nkoko mu hu na wonya no ho agya ne pain da bia me kase kokko na ye kuro enu nti na ba bia kokko wo ne hu se kuro enso so ho ekuro wo so ehu ba bia mogya wo enti wo de ne mo tutu no mun se bu wo kwa na ye kokko last week na me di adanse e wa fidie we ya so say 27th December na ma me panyin bi frɛ me no say e be se mfie nan ya atwa mu wo de ya ne no hu se ade bia be si na ni kosua no so na eye na eye kese na eye kese na edu me bia etime kekare na hyehye no enti wo de ko hospital no na o mo se eye te akwaje se de Ghana ha no bibi nya si wani kosua so pa ye se eye te yenim se kokko no won fere obi a kokko betimi esi wa wode ano esi fallopian tube na no e ma wonya nyinsan e be ma wo yade be fere wasi akwan woni be ma hye abo se nsuo no na asaba eye kokko e betimi esi awode ano kokko betimi esi wasum ama bo so wasum fiti kokko betimi esi utirim inside na de tipaye ene pampa halitosis na de abegya wo so kasa gu obi animu a ayeso a wontimi anyina ho enti ma me se wa start say me wotie me na me ka enema adusa heba me sha ne ka system ye na me ka nema a wonu maduro ne bia etimi bo ne ade etimi guso America na and was ma mi se ka semi ene se me ni se ka mi die ma tra ya hwe ne ma ne se mama ye se yete wonu se o ka kokko asam was manom
was starting no first week of November. Afedia wo no na afedia ade ne shrink ne eyeketwa na eyeketwa na eyeketwa na eyeketwa afedia na ni ba no nso a ade yi kɔ ɔse bro nyana na ma na wo university ni ade ni na ba afie ɛna mo se antisi ade ne free wani so o mama kɔ no se adusa no na ɔfa phone 27 December wo frɛ me wo se mama nyame nhyira wo na me mo se ye oni pa bebre ɔwɔ akoko sinani so ɔse yɛtɛ yɛse be operation yɛ do be kɔ India yɛ kɔ yiwani atofa ɔworo so wo be wi ɔhwe akɔ no lusu site kɔ pedu sa he ba me sha ne capsules se nsuo ta wani so so hwe ade wo hu ni ye se fenfen wo kɔ okanshi drug na repair sha obi halos obi afi tinata he ba so obi a wonim organa obenya bi Lebanon baby agwa filling station wana Widama pharmacy ashaman asam na making ashama Lebanon Widama pharmacy wasa obi e market wana baby a wo bia no benya biato wo kɔ baby te say go so a ja ba wo baby a bogoso unique heba na say mo bogoso mo frɛ pa na ne man ntam nyina mo ko unique heba wo benya biato takwa owas e bi refi takwa de Christ is the answer. All the person can cry. Obi ho nim die obi. Afei biato duro bi mensa no nyina to bi. Wo wo baby man kesi ma Jeff. Won so ho. Dudu obi ape bia benya biato. Wo baby te say asinfo so a. Mama Doris. Baby wo sunwane ye wo New Town. Wo tell Rikus hardware pay to an so. Susu go do nim hwo. Anim ho na hwe anim ho no ye wo. Wo kɔ Accra. Ye wo Abekala Pass. Tieni ye wo Abekala Pass. Baby La Pass, main La Pass. Traffic light kase wono baby Las Palmas wono wo fi Las Palmas one pizza man eto an so some kind of chicken my pizza man be a your pizza man danechi your somebody so Pentecost any praise asone junction no e hwa e be Las Palmas pa the phone number na the TV ni so no ye be side your mama radio so no tie se wonti bibia sa one frɛ ye wo clinic ya ye won fidi e di hwe nipa wo be kuma se a ye clinic headquarters na ye was Swami magazine macro takwa macro magazine macro wudu macro overhead na se wa ne wo overhead na se ho na wujira wa go filling station ho no e ho ne wo go filling station na e wo overhead na se e ho ne wo wudu ho na wo so pay typhoid prostate wo mema sam na akwa fam malaria na ha wo gonorrhea na ha wo syphilis na ha wo diabetes na ha wo pressure na tete wo ye won fidie ye detoxification detoxify system no eyi enema bi wodidi ay choked ama efia ba system no mu a eja yare mu fat ni ade no ye ni nyina ye detox e wo ye center wo e wo Kumase ene enkran wo ba Freddy Mens Misty Heba dani Heba Kumase for Osons Chemist have made PFA pharmacy. Baby a told Drew be a Danny Heba, Apidan Heba, Yellow and Orange, have made pharmacy. Baby a told Drew be a sex pharmacy, Costa, Osons Chemist. Baby a told Drew Gana have be a group beer was to be a. Oh, Obo was saying a Kumasi and Grand Kwamis long. And the pharmacy for Heba, on the father call. Group beer was to be a ra. The young say a told Drew, Heba shop, and a drugstore. Wo ko na se pedu sam me chane capsules abenya biaton obu a oye kire se de obanu mi una no refi wi capsules no tu bia na wo be hwie ensuo no kokwa 6 now the account one mabom anapa ne enwumere se wonti bibia se a ye telephone number ne di betu dwan se koku na betu ya to se kokromotie se wo gya wanan ya wo kokobo obu ogina na ne kokobo yiaba na wasa ka akwahye oye koko ne kokobo yiba obu etu ya ne to ne tontam ne tu ya wo to wo trust kakra be wontumi obu wa gunu ko man kitenkete sa me sha tale a me ko man kakra gu amfra me fa mu da bi obu wa gunu ko man kitenkete koko etuetuan body ni tuntuntutu wonu kwa na amfare ni un etuetuan body ni tuntuntuntu na ni ase na hwena no koko na black wo sa ni pa no madusa no ko system no yie me se ka obenya kura no to aso edusa na ya ni se dudo kane na ya nwo dudo sifie na ya nom wonu men kan ya ni se dudo nti so pese wonu organic Heba product ye organic a ti se dudu a edusa na wasa wonom obetim obekwa wonyare no wanom because pese wonom heba enti da bia esi dining table so e na ono na nopa ene anwumre anapa ni ono no ne saa na organic na ban system no na ama ne ho atọ ntam numbers ne je ne ye no won kasa e 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115
and 055 700 9824 055 700 9824 055 700 9824 the church is 055 700 9825 mama we television no number 9 that TV no so no wonti bibia se a open chiremu wo be so ba ye center ya de betete wo memma sam wo fem obu wo kokonti ama edemra ya bre no we ya hwe waist pain pulse we ya hwe waist pain male vitality ti so ye be ma na nunum bia ebo ma ehili o ama wanga se wo gina yie wo bebu wo so ekuro nkasa wo no ho obebu ye kasa we ekuro duro no obebu wa ekuro wo no ho enti me oba ware ni enti I know what I'm talking about obebu wa ekuro wo no ho enti ni wura ba ne ho a wo de ne ho kana na wa twene mu no atwene to ne ya aka kuro ne ya wo de sha se aduro we ye fe na dusan ba mixture ene edusan ba capsule se le tie start se wo de ye woduro na wo no no ekuro biara wo ho by the grace of Almighty God and empire papa bi yebo e de ata aduro na chintena e wade be fa so esiesie aware no ekuro bia wo ho bia bewu ama kwa beda wo kama ama wo reba ba woni beje ama wo ranso so ani age na de asundue abafie ho no manya akoma pa e de ahwe mo ma be ma ani anye ade chi a no de nibire kwa kwaso enkwara ne so enso na nkwara wo manya hwe enti wo ba wo no rukura de mo a sene ni gie wo de na ade chi a na ni mo ate no de ani gi saa na asa de pia bonten ache Yesu din ani onyam enti ne yeka se obu nsane ya wo ya na emeyi twetwe sisi eba black a wo de fagidie ka wona ya se wo no madusa no eni me bia e blockage wo bia bi yaba ama ho atom obu ani sisi ni tutu no saa ye ne ya wokoto afade kora na wontumi kakra na wasori kakra na wachia no kakra na watwe dai ekura bam wo no madusa eba mesha na wo de capsules ne ka ho saa de na wo hunu a abeda na wadwendwe obi kura na wode ko mpaebo na no kokko atimi agu obi hunam nyina wase obi na ato na duo di ne wode na mpaebo ase no madusa eba mesha eni na dusa eba capsules wo ba won se ka ye ka na yese ye ka na sa kwa it works ayi adwuma obi posa na ni beye wo posa no kwa ni minimu na won wansi esim na wo posa no won wansi esim na won wansi ana na obi pon ahwene opon ahwene mo gya na e ba se si pejati na emo SS blood na eba no pejati na sa aka kom na busa asa mo gya na wose nkom no enfa na wo kokko no wo wutirim wo se ni para enche no nya halitosis enka abonum enti fa namba no ne ni nkomo ewa chire menema no si do de yare saba na yerade wo fa ogidie so na de yare saba enti koto du sane bi na no na o hia na kasa du san ba ma jo se ma dance ni God bless you yeah that's am here du san that's so bye amen amen that's papa na brampa na lady o ma me akasa wi am here du san ai ya no waje dro ni bi abobo aboa o suje fa ko fiu o me ko fi ni abedi ho dance am here du san madansi ni malady me da sipi na ebre no nti no ai malady hwe ewiase nipa o ye bibia na wahwe ni yie malady hwe ewura medine ho ya papa de o say spiritual marriage ye no dia wadin ho ya ne say malady on say de ntia medine ho ya no ade na start ya mom eyen kakra na te ho maybe suban no no malady ma wale awi ma wo tie no ano no ye mesei aginsemu no te ho restaurant yaje we ya yaje barbering shop we ya yaje dan ya ton aba na ni ade so ma se bra be ha bla na malady enti hwo me de wo kan ye me den se unum se wo mema bebre wo ho no mo nyina so nyina ye wo mo yere mo empire a o mo bomma o mo kunu no mo nti no ama mema no ko mani mo abrabom malady hwe so le aye na nye se abodam na obi chie malady asem na ye me ya pa wa wura ne nsem wo kan aye me ya ma brem na nye wo ba no bema no malady abema wa sisu ahunu se bra na wo se me boko manim e wo se me nya wo ba ka me ho wa be ware malady nti wo be wo de spiritual malady wo se na wusa enti wo nyini ni nyina wo no kra na enma na ba wo nu se ne ma ba ko mienu te sa malady gina se wo ba
ne bompa e ma be me ne nyina ntena se mi wura man hwe ya nimguase be to me atono me nware wo no obema be wale na ne niam suwan o nware me ne niam ntesa ba se niam strategigu enti man hwe ne ye ya magi dimbone enti mi wura me sori agina me nan so ene watena se ma niam we nyina finisa wakokura se maledi hwe asemwe ne kano wan hwe obi be kasa adenti ne ye kansa sa so no se ye kano maledi sa brantie na ntima ante ne ho emfre wura ne nchen ya maledi asumdwe ma anyade obe bibie be yie wan hwe kra ne namu abetima kohia ne nkwanhia wuo maledi onse na minua ya e kan asemwe o se ni ti ase ida se ne maame no koji ni firi baabi awura ne na meka begina anasi wo sua no odwaredwara bonte na honhom bi abeware no maledi eno no so wanhwe ye bedi wachi nkwa na nyina ebi nso abema no so fie nso abema no so ya ware no etia ma senka me kwa aba ho ena wo abade a ye bebu anum ase enu so timisi ni nyina ne se wo ba no be yempa be sori agina ti maledi abrantie yi nani atutu agu ne nsam awura na akwa ho ka asemi asem ne hanuma ni kunu no ozo ase afe na no afe no wate de ni kuru kwa akura ase oba be kan na afe no wate ase ampa so sa nete maledi spiritual marriage na bo abra bom na hu na so wantu wana monwa ade bi ekura wonsa bi efiri wonsa ade bi eyewo de bi efiri wonsa maledi so ma ware wo wo ba pani wa abra na wonya sakosa anyesa second one tima be ye bia matedu anye bi maledi ni nyina kan nim guase no bi ejimi nua no afutu a watu no maledi so ofa be boa no obetena se ayenhwe ha se obi na ebedi aboa no am waje no ho de maledi nyesa nete e wo se wani bere na ni mmere so obesori agina bompaye ansere wurade se ade bi afuro mu zane mra na wonwon kra tane so no onwane nkoba de ofiri bai na so obetena se de ne nsa ne damri fam de maledi emwa wama bema no sesei ni nua no betimi asere no enafufuo nyina betimi asere no wodi anim guase na aba sesei wudi ye gba ye nyu di mfirim okowale adwo manse na sansense we nyina aba o dokas wonko dokas no wo ne bibia ni nua no kra betimi na twitwa ne mboa se wura uko wa no ye ka kire oso wo moa oso akodi na tia mo ojapade nyina afiri unsa enti duru baabi ye sere ka be duru baabi wo kwa wade amaledi enye wo konkramofu ana konfo nko a ye wa sofo no bi wo hono mo amaledi nyame dum omu wani a wo mitim di hunade kone ho papa na imame menya be ma bi me pesem ne no na emu tesen mu watwa mra ma ngodi ekremo eni ho ama ho amaledi wante ene di ade mesi nya nkremofo ne konfo nko an ye ko wo sofo ho die enti abrampa ade na asem ni nyina ne se abri bi onipa be so be twuro mu asem ade asi nchen na brabo ne se eye basa bible say premarital sex enye se woni be ma be da ansa na wa be ware ho but kan kop no kuremu no wo hia no wo so opewo woni ne nya hwe na wo yesa wo bone ho mpaya ade bi ewo mu biara awurade be da na di a kire sansa mo nya mu fi ni sa wo be hu sa because emra Joseph hu se Mary nyam oye na dwen so be jan wo kukuom anadwo de so awurade bofo be yi no wade che Joseph se komere ho na onye wo ni bia na de a wonyim ne firi ho kronkron efiri se Joseph na oye trinini sa na babro ne kan na we de be buru aburu adwaman na ejede pai be no beti okobo no wantimi ehunu de ha wo okoso da pro be ka so da no ne tete flowers and yes an obeka nye twa foto na wie na wona ne tete flowers ne tete flowers eno mu dum ti akowura ne emem na wo ba se be ware o pa na ko wie se dia maledi anim gu asesem o ne ma mienu ada se be ma na nkasa enkumafo na yegura gina no ebi na bibi wom bekom abayi fofa om ne ware no ye ware ya de etu ga be ma ne nye be ma se wale no ana wo be ware pese wo ye ni yie wo be wale dia ene ye mu ani nya wale no wo be ko eti ye be se ne nyama nyina ne aka se wo be wa awo no ana ama ne nyama afiri ne nsa e ho so betimi afiri ho maledi ne betimi so afiri se oba ne so tumi bi di na chi efie no ho no bronsam bi yire no ya den maledi krachi bi free me free eye ashaman wo se wo TikTok no wo follow wo ye worship ne ayi na me fam to anim ma no wo se se de wo se worship nyame anim ni na ne je ho papa ne ye wo ha na me pie enti wo sere wa akoso na nyame asem etufo a ema mema
also ono se nyame ando obom pera enti o follow pa enti koso ne fa futu o wadan ma me na me be wuramu a sa wo hwe ayo o si TikTok de o tai no o tai wo we yin so pa enti men kan kire o ma no say ya start adwan wonani kakra enti worship no was on ani no ogu so hwe say Mr. Brefy studio ama me ofie hey so awo shisha o say o ware be ma na wote o ti nyame so ma se a there be ade ewo mu no of the niche ho o calling o vision o bibia from day one no and Mr. Brefy adi machia a support me so okoji media school form so fele maame start ko media school na wadi akira na odi akira adum ye ba ye odi akira sa eboa ye program ye na ye ko treat ye onka ho on ti say wo ware be ma na otse de wo yase a eboa eti wa studio no a many apostle ya start last week Sunday no yeah dreams na adai course we buy na Abraham na nya sam keto a this week na me adon e be apam covenant anya eno so hunya pa worship no de be mo mototo famu ana me prophetess Elizabeth Dankwa wo ma me di fu bi wono so se chese wonti wo jai na enema otimi de pe wasem wo de wo kan sa na te ya wada se de wo kan sa na te ana wadanse a udi wo wabrabo mu no wo so wono wafa bebre mu amen enti ohun se wo ye no kwafo enti yempe da nam se me no be kasa no pede wo ba be srawo e wo ha na no ba be srawo enti my lady se de ye kan awura ne de no onfa nyempaibo so obetena se adidi anom se de o se otime obo ba ko na ade atia no wada enu de my lady enu be ye kese ebedru ba bi no obetie si abonte akosresre enu susu ye anim guasesem enti won sori waka no mampaibo hia no na fe se difo pa be bankura my lady se won wa moa ho a obi be ja abe won wa abebu mo ja na wa ko ja won ti se de wa ja na boko enti ye besre no so wo tie ya wie ya futu ye de ma no me se mimi nua be ma ne abrantie ya my lady me mfa wada aba enyo na be ma ni nyansa ejapade no na wanyansa no be ware ti mimi nua na sa de asi se wonu atena se hu se sa na tianke be me ja no ye be me ja no wenye se ne omuntemonte no omunkonsamre biem ye gudi tintontan enti won tena se nei so antimi anya ni tise ye on hwehwe ba bia de ni fire malady wa cho betu akoja oba no so na firi oba no etene no malady sene no no aso afa na de sansa no be separation be ba no on hwe dan hwehwe ba bia de ni fire malady mate wase o na so no so onkopa wo awura nse wudi ne yebo bata se awura se abrante no bibi war no se de o na ne ne ekoyie wo ba ye ne ne ma se nti wudi ne bebo bata ho enti onu mom entiase no obebo mpa wo mo ne ye ne ma mfefe edizenti mi afefe nkumafo so mi ejato so mi ehwanom so mu dwom ni o ma ne nye no na so dwom na no hwe ne ma awade ni heaven ho na enim guase so mfata kaniba se de obeji ama wanu agi ama anwi se wo se dem se wu so wo ye de ye o yenim oh my lady e ma ni bi mfanya disua se so ware na nya no ano no enya no ano no ubetina nsese o mi de minya bidina minya binom ne de no ano no so munya wale na oganyam wi a wo ofiri se wanyanya wade na wie wanyaba sese efia na wani da so awo mi esasenka rooms mi se obi ade baako sese ko muti obi uncompleted ono so ba no otumu eti ye besere ye nua manom emema ne de maladi oye o mo hwie enye yie se o mo so o makwa wade na bema so ware na makuma na timi sori bompaye maladi no kra na o se many party du na ye ma eti so ware wie na free sa brabo na no ano no a enye no ano no maladi mi da se pi Kevin yenye flyer ni birthday na me de ma wo no wa empa cho Kevin oh enra birthday we fitinra de enko we na wo me de Sharif ne papa Jalilu and I wish you happy birthday enra ti we belated birthday radi nyini fra dum kwadum Philippa mo edi na woda me mamrante a wo madi machi ya Free Classic FM
ba ko nie ba ko so de osen kwate amia Philip nso nie ene wodi na woda yi mpa ye bo mpa ye se urade nyini fra domu enko adomu na wodi na woda we Kumasi Aflao Traders Association end of the year dinner 18th January womo ye no Riviera City Tafu Road na osi APS e ma kokodrufo e ma ekokwan so na o makeka womo ho abomu a womo end of the year dinner womo give item penifo ne womo be kasa enema a womo fam womo kwan a womo kono ni ade ma eji adwenkyere ni akwankyere na wo mani gi ye ho pa enti yenso ye pewo no masem se adwuma a wo mo ye ne adwuma papa o mo nkoso no mo nye na wo mo nye ne yi na Sompa Nkomo nso ye ta wo no makiri pa ye mo mafishia pa se rade aye o madoye na afie no so akọ e dia ba betu wo no so enyina aye do mase eti me pa cho Kevin ubetwa wei ubetwa Philip Amwa ena fe ba kono next care yen intentem Dr. Mayhem faiwi yo mamicha etifo nyina se uti ya Prince Emmanuel Clinic Dr. Mayhem ena enemo ekasa ewie sa o yare bomodin so be ba Prince Emmanuel ho de no two ways tietia oba ohubeto ene de This wa ama. No correct. Enti amount for Freya Broche for hospital. Ni reason ni na se obi yare na Emmanuel Sanitarium. Clinic enti obi yare na no kok hospital kese wa hanye ne konkranye ya Broche ne ne ko. It is one kwa Broche dia beba Prince. Sa pepe. It is Broche pepe. Na Broche for na eba. Okay. Broche for no na eba obi she de twa plane ticket. No aba abejayare sa no ko bebre adanse pi enti bomodin sa ubeba echina ye otafo ye ben okes ofa pankro no trotro si okes junction na o se uba Prince Emmanuel obi abeche obe friend number 055 333 9915 into freya ebejo so kama no aba say your diabetes ne hawo oba bibia kama say your pressure ena hawo oba ebeko say eye ukotodwe unompemu ena ewe o sisi uhunamane ebeko chese adansi aye won de apem na enra miracle bi a Yesu ye wo ho no chese ono a so obeka senti minni nanim enra omde lady bifi bekwai bae na wose wate ahwea ma spinal yi na nya problem a chese hospital die aye ne fie enti enra no mde ne bae ewie ye wo papa na frese ewraba na ontimi sore no wa sore enti Prince Emmanuel de on say yedin no Prince Emmanuel Yesu ne na wo ho Emmanuel God with us Yesu tifie ho en wo ye nsankyerene ne anwanwade enti wo mu a wo mu ba na wo mu ti hwi chem a ye pia wo no 3 days 4 days 1 week no ma sorry oba no de nwom na ode ba ya number ya 3055 333 9915 na yewo enuane nuro ye nuro ni na akoye enuane lai yewo enuane nuro sa onsa ka bia eye adwuma kama white powder no owura bia from America say yenye an agent na wonton na de ne say ozo diabetes na danfo bi e wo 2 na o man 1 into use ya apa kwacha kiye na wono use no no so danfo foforo onso man bi ni aye chain into wo from it den say memfa bi mra America na che say obia Ghana ni bi obete so ye no waso plans na Germany number go so no susu sa +49 172 286 60706 no ono susu sa oyare na ye command bie na yare no ekoye na che say enwonwa because doctors no say they were sent to me nko na ekoye ye de bia koja no nti Europe fo nyina mo hwe screens na mo fresa number no mo sabe kan bi ye wo enuane nura eye adwuma e o juice bi wo juice no vegetables ahoro bebre ne de afa fidie mu atwetwe mu nsuo ne de agu bottle mu na ono ba ko a ye adwuma fi utisu kosi unase enye easy eye adwuma ye papa bi ba owu ne sa
yere no ana ja ehwie bi gu onom ya for the home fifriti no a papa renchen ona sorry no eniema eye no nyeze owura bi a aja se ono susu na wa bre wa chini ache wa chi na Oheneni unim omo ba prince man no eye nipa o ma chi na che ade ama wo ma bre wakɔ oba prince man no short time na no hoto no enti bo modern so be bankran ye wo alaji a ben tabora number no ye 0500444422 afi takrade so wa pramdo number ye 0209942006 ena Germany number na go screen so no enti sa wo yare abomodem bra sa wo nyare kra na no obi o yare a wo de fa number no ma no frɛ ye na eniema ekoso wo ho no nyeze ma me ba ko so frɛ ye no a on kra de na dance o kan na je mensem na minim sɛ ono aso be ba no be record na ye oba ye no o si na ne problem no ye awosem ena o de ba ye ti o si onyame ma no 2 boys owie no o si nipa odoma ba ena me ka say na o de nipa ba so mama no o si nipa odoma ba obi aba pa ene de nyame ase enya asem ketwa ena afei say the prince man no eye no age say eswani enye ka kire minim say ebia adanse no bi ye ready anya ready so Kevin adanse no bi ye ready ana anya ready ayenko the omnyina ne say obeba omo hepatitis omo chronic problems ayenko no eno na ekọ stroke fo ba omo ti wheelchair mu enche no ma sorry na doctor ho na uji ni pato ya enche bia okay se dia mu ni panto se dia nyi ni pancho but enche bia e beje ni mo be admissions e be admissions enti so yare abra just say omo mu kotojo mu sisi omo da ho omo tumi sorry no ene ba sorry maame ba ko America wo se no wachia o ye dina chefidie mi ye ne se ye di nro koma no wono ye wotene obi doctor say the idea ni agiro kwotena America wo ye duro ni ma omu o de o maji atu mu America ne di won so dollars no kura bebo aye wa me kwotena Ghana for nso so hu be and 2% wo so mo man say if you want to buy jojo enti me fasa me so me man na ye bu amanfo enti bomodin bra oba say na meken so asofo mienu from America buy omusu o say on bibia nye no all of a sudden after yare attacking no ena o twatwa tumu anom chance omra prince mano no try ticket from America straight and or buy hotel ye no be share ho abusuafo obi antene nka no be share ho no be je do oba ayimu no ote wheelchair mu aye piano 3 days sorry ye ne hoto no a osakoye enti eniama ekoso prince mano ho de gisa wote hobi ya de yare ni ba ewu say ti we obeye ya de ni ba ya na o say ti we obeye na so no as agrasa ampa no ahuresi say ni ma ekoso ho no nyasem keto a enti bo modern say obeba ya number na guso no ya otafo ya ben okas akrans ya walaji na takra de wo apramdo tema community 5 Oba be bia ho beto white powder juice no linseed no de me di bi ma no linseed no adwuma eyenye me nurse mami bi o nurse wo UK wa ye nurse wo for long time o yare ye na ofre ye na de dru command into o yare bia na akomo na dru ya o ha na ofre say ya o ma diagnose no so anya brain tumor into o mu kwa ni surgery ono so o ye surgical nurse onim de course wo ho na ofre am say de atumi ni o no on person be surgery no linseed di na me di bi command no start su odi pa ade na ira enti o frame me de bia o frame enti eniema onyankopon e de ache prince man no enye ize edoso enti bobo search na no obeba me the number no tuja for the last time 055 333 9915 ob freya ade ya me nije wo prince Emmanuel so o madrum onya bi wa bonten yeah ade se
doctor me ham honko ti obi nkohunu bi no obi akotwa bi e de akoye bi tenti eye passion. That's right. White powder me di ho dance number 1 se wona dura na join akrokrache wo de fa bi gu nsum na no ye hwe se wo ya jese be nyane wo e wo kete so ntilin seed ni so me ko try na ne de abre me me bo ko try pa na me de ho dance die beba eti me pa cha wo ye kan sa no kan ho e ma ya de nche wo nto wansa na doctor on show doctor fa ulasa to on sorry number near 055 333 9915 Kumasi no Accra 0500 444422 Ofreya yebejo so edase yanso yedase Dr. Meham Prince Emmanuel Sanatorium and Clinic ane on the papa B small mind danger doctor abeka so adi 14 so nya asem ketwa ho wese na wanyini pa krenko a ti ade kan wa abran kwa san betra de ebiem yapon se wo mo mu yapon ubum an ye ko yapon de si ebesi akire de efame. Hello, my name is Dr. Gofa, chair at TFO. Gofa in the gra, I didn't have to cook. Any great friend is Zaito Pediano, Mianimro, Watia Yadia Musa, na enua adi ped na extra say, Yaria midin di grow fine. One mwatu, want to mini this you grow fine. Namiko Ibiao, never say about Yabatua and Shianos. Hello, midin di grow fine. One mwatu, want to mini di, wouldn't ni entira. Ebasa na extra say, Yaria wuni pedrianimu, adi pedriano pesa wo kutia yaria no, na enam say, wani nua wuni pedrianimu sa, na enua na ni pedriano edi kutia yadia nunti, ema wanu mutu, enunti, na wube hiya grow fine heba thoni, ayedi koko aje, ni pedriano miyaninro, mawutumi didi, grow fine heba thonic, wube nye biaton wo pharmacy, ni biya ye ton ebibidru, sa wo peniduduo mu etua, fresa ahomatrufu yi, 0244 596 532, openfu, die oma kwada no fuo, ning kwada wonya mfie dumienu numu bi, FDA, aje edwedie nkratu yi atum. Ande saba, ewo mo bodi ni ma, nke kwana mo ba. O ko se, ena me dia semesio. Kanu pa no, na sa na me so ya na wode me. Ebre na adi me nkwa no. Kingdom Garlic Bitters. No, benefit. Me benefit wine. Oso ko to de. Abrewa, esma ma abrante. Ni chuve. Unanti kakra na wabre. No Kingdom Garlic Bitters, ene ni capsules. Ni ya wode abre bia. Kingdom Garlic Bitters, ene ni capsules. Asembia yehu edeba ni wehu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules nti sesia mpaso aye de Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abrebia obabia odepu ahaw no edro ba kupa wuhia ne tremendous capsules esiesie wu ma wo ye obasima edro yi wo benya bi obabia yeton no bia Kingdom Herbal no challenger. Are you clapping? Are you giving God the glory? Devia sorry and now tie mu bobna and pintem kwase. One only diga no one wajaho and never sere. Oh, wakuku drew. Unim se asma ye kano enye humu asem nemum. Eye when num no was saying wasem ye can. She was saying for Pepsodent charcoal. If you say ne yin kanka when in free when num no was saying. Ma Pepsodent charcoal Emma Osirie enye fair. You see sing kawankawa nema osi ye fita. FDA aji edwade nkratwe atum.